Kennedy Japan NTA a futu sempa e di man too much. Nessa am for ye yodum nessa kwatine political party e be go against him. E ba say be kwa to say am for ye yodum say fro and so be do point bi a wuntumi na afi o magya wa ba be hwe fam efi so be lose vote be pray. Apart from MPP ni NDC, we are powerful sign now ko independent untumi man menya ba ne mani yi. Me yan no ma edi ma honorable Kennedy Japan. Empanyimfo ni bi aseda kasa eno mo pese mo create no ma bi. Se ne be ya honorable Kennedy Japan na koma be basro na koma basro yesu nyina yinim no. Obeye no ma bi amo ma nya no. Nti honorable Kennedy Japan etien ya. On hye ye se fidie bi o musunsun no onkonkotom. Ela eni kwa se honorable Kennedy Japan kase. Ontie ye na difo no. Efi se ewiase bibia to sesa wa asase so. Politics mu, football mu, bibia etume sesa. Name se wan bacha wa the only option is just to continue party was. And no ma bebrebe akoso wo party nim enya asem we say nti. Asem we say de ye ni ye tinchen ye hu. Okay. But ye mu bi na ye beni empanyimfo ni bi ni din komo bi pa ye na ase no. Ye nim se eno ma bebrebe ekoso wo sumase a. Se honorable Kennedy Japan anya very careful la ombe sum ni fidia manenya because se wan bacha wa empanyimfo ni nyina be kase wo bu mani ntia. Ena honorable Kennedy Japan tie me. So my for ye yodum no ko independent a onya. Kennedy Japan strength ejina MPP. Enti ombre no ho ase e wo kwan bi so. Se ne beya nyame betima ma no so e wo MPP ni. But opire no ne so firi mu a me se obi an hye nkom hye we sen so. Me pe honorable Kennedy Japan asem. Nyankopon adom me working no mama na ye nyina yini. Na emum afutuo bi omfa. Ompachew na ontinem onya dwumaden yemfa sunsun nsem tanechi e ma dem try say obi film o film mu a onya obebre. Honorable Kennedy Japan has refused to render apology after say the video a trend yes Obama your president a showdown. I had too much age when you first mod the video to our message say please subscribe to our page. Press on the bell the send me upload as soon as because there was so many very important videos Osha is going to enhance your life. And then Misaka prophet in cancer ewo ye studio hanum say come honema na kwa bambra edwede so. Prophet Prince in cancer. Me wa kwa ba to my Jesus. Yo mesme joso. Na pacho umpume. Yesu adawo ma me hoye pa na so e. Me hoye. Yeah. They kind of me that's a pastor me to Mr. Fred or buy. So me that's so to suffer. Yeah, me say we to some nyuma. Na ma show a couple of videos awaye. Yeah. Ene ni a wa kanfa e papa honorable Kennedy Japan. Enu na ma me kina so a me to Mr. Fred. Baby abedri honorable Kennedy Japan refused to render apology to the president and even the vice no. Saying how yo mechi ya hwefo no ati fo nyankopon show bia so show dwumati ne kwasem ne se okoso a aye tintintinti e kase enya de oberenda apology na enye Ghana hase no se nipa bebrebe pe honorable Kennedy Japan nasem menso so me pe nasem pa nyankopon adom me ka omo yesunsum no ma editor na chi ho bi okay enti me pe nasem na ye sunsun no ma editai honorable Kennedy Japan chi no wonam fam so se ma na futupa ani konti aso ye na pe se on pampanyimfo no chewa ebetimi ama no ma bi atochima e wona brabo mu ni sabi akonwa ya o prese o pese wono nso kodi bi no ene se nyankopon ade bia leadership bi o setting was as isu bia no ye the principles and administration around it okay inti se MPP penifo no se wa nkasa yi one the way of us kasa editia o mampanini na Akufo-Addo and Dr. Bawumia and wo hye asem se ni sikoye no a se penifo se on pachewa e wo so tin pachewa se wan pachewa e bema empanimfo no betima tu agina bi editia no le basa so a e betima nya sunsun so wona mani enti wo se honorable Kennedy Japan wo tie ya futu no kokko pachewa for yeah, with regards to what you say, now showdown now or kind of doesn't mean death threat, and
Because according to one showdown in here at the Bonnie Bia. And I intercept Ben a wunya efa or kind of Nentia will follow say I was all Uncle Pacho. Yo, who says showdown, bro, for Castle Moham. I'm going to say in a competition, so it will be see a kaya. Now, open so catching the patron say, Merway, anyone as a matching. And I said, me, my wash you, I'm a one baffom cry, said be a shed, gardening woman, imua, until you see that word showdown. Okay. Actually, a woman, Ubechim, into Chicasamo, showdown as such and say, Nana Ufado, make a Agyapong, make you more about him. Baumia make you more about him. A sana profocasm with the Batia and Katia. But the way I was sick, I might be better say a threat. So it's very fun to say, Dia Senka, or can in a different way and company in front of Casa Omramede and render apology. But the way of the before a Casa, and in some be so dear chili, meaning none about out. Into Paliform say one Casai, into honorable Kennedy Agyapong, Sabi area says all Pachawa and Sefi, Ghana yin I don't. Seveya obetimia kemako na nimuntino on pacho na asumdwemra na afi wanya dwumadeni enso sunsun no mentality ne nyankopon timi muano na enoma ntimi nkodimdie nya ne dia odifo ye share honorable Kennedy Agyapong baby a ogina sisi ana there were so many Ghanaians a support to say oh you strong no you hard on certain issues because you only say okopa chopa it means say anamo aban we into ya no ye force no say ono so ndi echire bi and na Kennedy Agyapong I na visit no or the new Ghana and ever out na the way a 24 no di or mana bro no already o person kan manya de foforo it na hu hia so pacho hu ni say no kwasem ne so say adie say bia honorable Kennedy Agyapong ehini tim so obeti party foforo a eno die nkoka so mpacho dia enkedo di obetimaye but so bekoso atna MPP na wakoso nsoso no esi akan so no nsoso peso ba be MPP flag bearer dia se wan patch wa ebitima soretia no honamani ali kontie ma mekasa an say nyankopon ne spirit kran asasi su se bedi djuma e dinam nipa so nipa bitima sabutade nyankopon botai bi opeso ye no asasi so amna yeyi into Bible 1 Thessalonians chapter 5 verse number 19, Bible say, do not quench the spirit. That means only poverty me out quenching your coupon spirit. It was as so. In the honorable Kennedy Agyapong, so one patch of this was over Coswatina MPP among your Kunimwa and penning for a bit must sabotage in the Roma baby. In the Assungienti, Nissan Bay with me up to a Coswaya Jumadin. Ne nyankopon so hu ni moboni enso yesunsun no mata na tintim se wotiemi a ommo modin se obepachew anya sa na so yes onu Kennedy Agyapong de ye ni na penasem gani ni na penasem enam se nti ompachew a odaso wo party nim no ebetimi asore tia no eye no correct. But do you support Kennedy Agyapong on to the party? No kwasem ne se se MPP eye amanyoku dia eni NDC Ghana ade ye ka political party say omumi no ayo nipa bi o manya odo de ama MPP amanyoko no enkabe ya ma honorable Kennedy Agyapong say enko be pacho na watwa so MPP ne yesi di sunsun no mata na chi na enko numum no aba be MPP flag bearer say honorable Kennedy Agyapong ba be MPP flag bearer e be kwa ma ne more than so be ba be independent and tie ne say so okoye independent and ya owo beto ama MPP nyina ne be ba beto ama no but what na MPP ni mu a owo enkoko independent on beto ama no owo beto ama no and owo susu a enke MPP mu and on beto ama no owo susu be sa to ama enti se we gina wo MPP ni mu a owo 100% advantage than se obekọ akote ne ho sa ne tie akonti ameka sa ne say ye onkofo mu Dr. Mahmoud Bawumia because of MPP nti ye wonko form do alankash because of MPP obia on your dono but ye flag bearer ba ko a obia nko for withdraw e ka se okay senator alanchi a sese de wanya e bia Kennedy Agyapong na ba binya enti se sa dia ma me fa me vote enko manifest wo we ni a MPP ye ne ye wo so
It is a honorable Kennedy Japan NTA a future sempa edi man too much. Nessa man for yen yodum neso kwatine political party a be go against him. E ba say be kwa to say amam for yodum say fro and so be do point bi a wuntumi na afi o magya wa ba be hwe fam efi so be lose vote be pray. Enti no on patch na on toaso ewo MPP ni aso yemfa sunsum no manye den enta na chi na sebo ya me kasa from a spiritual point of view enya honamani ye woni pa bi no ye honamani enti ni pa na ebe kase Honorable Kennedy Japan enti ne ho na so watine ho a na se Ghana for pelasem Nyankopɔ adom so wosika na afi won panimfo bi suta na chinchi no obetimi aba befa no kura wo mani say apart from MPP ni NDC we are powerful saying now ko independent untumi ma menya ba ne mani yi me ya no ma edema Honorable Kennedy Japan if it's a me penasem platform be so madin ka kase na tem didia we didi ni na nye me to no we are aware about enuma we are ma Honorable Kennedy Japan yeah me pese ubekum okay me pese be ko nyama me aware okay but me bisa say amafo ka say Kennedy Japan ya o ye nyina no manipulation ye manipulating no because who say is the best man for Ghana to no mo ye so nyama we chire say na be ya mo gina na koma na owo no so na ma otimi asai gidi a enkrofo wo ni mu ene akonya nso owo eno so obi kasa asim we na nokra bi ebetimi awo nokwase me woman is on say politics is a game Honorable Kennedy Japan no one kasa na wote ase e ba politics mu a there is nothing called fairness bibia ni one more politics mu no ubenya ne pepepe da enyuma nsise wo politics mu atutura sem wo politics mu dirty work ni wicked work politics mu empanyimfo ni bi aseda kasa ene mo pese mo create no ma bi se ne be ya Honorable Kennedy Japan na koma be basro na koma basro yesu nyina yinim no obeye no ma bi amo manya no nti Honorable Kennedy Japan etie ya on sheye say fidie bi o mu sunsun no on konkotom na ntimi ama o manya no but say bisa no is it possible say operate with the Kennedy Japan anante ako spiritual place bia self some manipulating no because Ghana for nyina able dey say Kennedy Japan is a new person okay a new idea for Ghana it no obefa e kwan bi so e di sunsun bi asem ni medie no kwasem in the realms of the spirit in radio be mania for Honorable Kennedy Japan be pray emre bi platform bi so bade na mesokae ensume down so be mana ba be di president no empanyimfo bi de ne ko ba bi ko yi sansuma ni firi ne so yes makan wo platform be pray so omu yi sa ensuma abema Honorable Kennedy Japan be ba be di president no omu de ne ko ba bi yi sansuma ni firi ne so enti nyese Nyankopɔn adom no adofo bi te say yemu bi eye sunsum no ma ede manwa say ye bega ensuma beba be down so a enkomo de no worki underground akasa say ne be ya say ensuma no ebe free no so and say ensuma no spiritually no ama meto so a untimi ma menya da entini ampase sunsum no o ma de ne nam enu sunti ena ma Nyankopɔn adom no empanifo ni bi abaye ni ma omo dia betu enim si yanso ye sunsun no ma infantile Honorable Kennedy Japan chi a yanso Nyankopɔn adom yaso ma yanso ye no ma dia ta na chi no okay Prophet Prince when you said there kon ba ne we ye there but ye the Honorable Kennedy Japan chi na ho ye papa Alan ye vice president and before 3 we na ye omudin pa sunsun no sene a nyame e ka fa omo de na nyame ka fa omo no kwasem ne say at the end of the day, in the realms of the spirit, it is established. Nansu unipa eye no ma bi hunamani ni sunsun se ne bi on be dan wo nyame akwan. Enti Honorable Kennedy Japan say no. Physically and spiritually nyina no fight say ontimi enya. If so ma hu say nipa dodo na wo man ni mu no aba benya gidie wo ni mu mo. So we shall physically and spiritually. Nipa dodo na no akoma edi Honorable Kennedy Japan echi. But so we share empanyimfo na dwene wo makoma mu a omo so pese sɛdeɛ na ado ɛne Dr. Mahmoud Baumia ɔmo edi dwuma no enka Dr. Mahmoud Baumia emra me to dwumadie no so saa na mpanyimfo no de ɛhwehwɛ enti Honorable Kennedy Japan sɛ obetimi aba benya ade sɛ otie ye mu bia futuo na yɛnso yɛkɔso yɛ sunsun no ma edita na chi
ɛna ɛni kwa sɛ Honorable Kennedy Agyapong ka sɛ ɔntie yɛn na diifoɔ no ɛfiri sɛ ewiase bibia tumi sesa wɔ asase yi so politics mu football mu bibia etumi sesa ɛna tɔne bi ɔno Nyankopɔn betuma ka asɛm bi ba nipa betuma decide so ɔma ne mam ɛnti yes ɛnti na ɔka Bible Daniel chapter 9 ɛne chapter 10 Bible say Daniel kɔkenkan nwoma no hu sɛ na Jeremiah ahyɛ nkɔm sɛ 70 years duru a ɔwɔ Nyankopɔn adom no ɛwɔ ɛsɛ sɛ yɛyi wɔn firi Babylon ne yɛsa de wɔn ɛkɔ back to Jerusalem no 70 years ne twɛm but wɔn da so wɔ nkwaso mu nti Bible say Daniel hyɛ aseɛ sɛ ɔbɔ mpaeɛ ɛno mu ɛna ɔbɔfoɔ no mpo de mpaebɔ na no yie ba no Bible say Prince of Persia timi si kwan enti no sɛ Honorable Kennedy Agyapong antie yɛ mu bi afutu ne yɛ nso yɛ anyɛ sunsum nneɛma ntaa n'akyi a sɛ mpo ɛnka Nyankopɔn pɛ sɛ ne nsa tumi ka nipa bɛtumi agwɛke nneɛma ma ne nsa ntumi nka ɛno nti ɛna ɔntie yɛn afutu ɔmpakyɛw na yɛ nso yɛ nyɛ sunsum nneɛma ɛmfa ntaa n'akyi na mmom sɛ wampakyɛw a the only option is that this ɔkɔte ne party or stand sɛ but ɔno sɛ onim offense nti a ɔpakyɛw nsɛ no kwasɛm ne sɛ wɔn ewiase for the sake of peace nti sɛ ɛwɔ sɛ wodi wo mfomsoɔ bi tum anaasɛ deɛ wodi bi mu mpo na ɛwɔ sɛ wodi fɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ de asomdwie pa woyɛ asomdwie nipa na wopɛ sɛ biribiaa ɛkɔ so ne kwan so a ɛwɔ sɛ wogye tom sɛne yɛ African mentality a ne pii na aka sɛ akɔlaa ɛna odi fɔ de biara but yɛde ba ne pɛpɛ yɛ mu a panin tumi di fɔ na ɛtɔ da nso a ɛnyɛ nkɔlaa no mu nyinaa nso na ɔmo nim left from right nti democracy wɔ hɔ nom obi anim ne right nti sɛ obi nyɛ bi yɛ na wo kyinkyin a wayɛ ɛnam sɛ woyɛ panimu ni nti pɛ sɛ ɔmo a ne hyɛ fam by force a do you think say that is the right way to go no kwasɛm ne sɛ wɔn nyɛ nsɛm biara ne yɛka no badwam mpanimfoɔ no bebrebe wɔn ma Onyankopɔn adom yɛ sunsun nneɛma de ma wɔn ɛnneɛma bebrebe akɔ so wɔ party nim ɛnyɛ asɛm wɔ ese nti asɛm wɔ ese de yɛ aniani ne yɛ tinkyɛn yɛ hu okay but yɛ mu bi na yɛ bɛni mpanimfoɔ no bi ne di nkɔmɔ bi ba yɛ n'ase no yɛnyim sɛ ɛnneɛma bebrebe ɛkɔ so wɔ sum ase a sɛ Honorable Kennedy Agyapong anyɛ very careful a ɔmo bɛ sum ne fidie ama ne nyam because sɛ wampakyɛw a mpanimfoɔ no nyinaa bɛka sɛ wɔbu wɔn anim tia yes sɛ wɔn ka sɛ wɔbu wɔn anim tia ɛnu mpo de bɛma honam ani wɔn bɛ working wɔn atia ne mɔ eti sɛ kɔba saa Honorable Kennedy Agyapong abɛkɔ akɔduru point bi no wɔn si yɛ so yɛ sunsun no wɔn ataa n'akyi deɛ nanso so no honam ani no mpanimfoɔ no bi bɛtumi asabotage no agye sɛ kɔduru point bi yɛ ɔka sɛ okay ɛna mepɛ sɛ mekɔ stand independent eti so ɔpɛ sɛ MPP naa mu ɛna ogyina na ɔpɛsi ne career ɔmpakyɛw ne mfa asomdwie nti ne mmara yɛkɔ Bible mu a Bible ka asɛm bi wɔ se yɛn keka yɛn mfomsoɔ nkyerɛkyerɛ yɛn ho the book of James chapter 5 yɛn keka yɛn mfomsoɔ nkyerɛkyerɛ yɛn ho ɛna Bible sa se sɛ wone wo nua ɛnya asɛm a kɔ ne nkyɛn ne kɔyi n'atɛn ne kɔka kyerɛ sɛ ade a woyɛ yie m'ani angye ho ɔgye tum wɔ wafa ne sɛ wo nua wanyɛ ntoma bu ne sɛ wɔyɛ bosomsomni ɛna Bible sa se sɛ bɛtumi a yɛne nipa nyinaa ntena asomdwie it is sometimes in told you for the sake of peace nti ɛwɔ sɛ wo no gyimi mpa a ɛwɔ sɛ wotumi gyimi akɔyɛ te sɛ awareem akɔyɛ te sɛ adwuma akɔyɛ te sɛ asɔrem baabi bia wo ne nipa mmienu mmiɛnsa ne ka bom yɛ adeɛ no ɛnyɛ de biara na wɔ sɛ wo na wodi bi mu nti na wɔ sɛ wo srɛ sɛ okay mepakyɛw ɛtwɛle bi ɔno mu a wotumi no sɛ asɛm wɔ ese paa de nka nsɛ sɛ wo pakyɛw but for the sake of peace nti ɛne botae bi esi wɔ ne so nti no ɛwɔ sɛ wo compromise na wo pakyɛw enti Honorable Kennedy Agyapong ntie na ɔnkɔ pakyɛw anyɛ saa mpanimfoɔ bɛsɔre tia no anyɛ saa ate sɛ ɔpere no so ɔbɛkɔ akɔ stand independent ɛna Honorable Kennedy Agyapong tie me so ɔmamanfoɔ yɛ ne yodom na ɔkɔ independent a ɔnya yes ɔnya oh yes of course ɔnya dabi o deɛ ɔka no sunsumadeɛ yes sɛ ogyina ɔno nko gyina as an independent yes ɔnya adetina wonya yes and konti onya ne say spiritually no Onyankopɔn awake adeɛ no enti no Honorable Kennedy Agyapong strength ejina MPP enti ɔmmere no ho ase ɛwɔ kwan bi so sɛnea bɛyɛ nyame betima ma no so ɛwɔ MPP ni but ɔpere no ho ne so ofiri mu a mesi obi anhyɛ nkɔmhyɛ wei sen so mepɛ Honorable Kennedy Agyapong asɛm Nyankopɔn adom me working no mama na yɛ nyina yɛ nim na emom afutuo bi ɔmfa
on patcho na on tinem onye dwumaden yemfa sunsum sem tanechi e ma dem try say obi film o film a onya obebre. Okay. Only for person dey come on e ba na wie. Okay. Now last question we say me say can Agyapong no o hwa owo enkwa e wo akonya no so. Why are this will be sasasem we say no pay woman say won Honorable candidate Japan no ko no anye na bi so person obi di president. Okay. Na emu no o share send no ma bi si ko e na we secret bibia ontimi fama out and you na man yes say na sankofo we say crown e pa akonya but ono Honorable candidate Japan no say o money mo bibiri che sankofo no enti no o hya soso a o ba beti so o ba ye no matro ka ama MPP ani maguase dia eno no soso no be ba be pese obedi bi na nukure wo mpa ne say Honorable candidate Japan nenka enya de se enko be ba ye president na emum no enam enoma bi a wa ye ene na koma pa ene na dream pa ene mo bi a wa boabo anti no wo nyankopon o hye onipa bi adwin onipa akoma se nyame hye wa adwin wo akoma no nyankopon timi wo ne say wusa we nipa bi o ma wakwanya bi a obetimi aboa amanfo a we nyankopon obetimi di aman enti no in the realms of the spirit no se Honorable candidate Japan bread no wase na o ma yeso ye no ma di man no nyankopon obetimi hu ni mabo na emo se wa mre no wase no gina ono ahoden so eni pa nipa pe na semo a bibia tumi sisa wa asase so eni o ma bebo adi enti o pese wonya omren wasine badi adom se yonko so mweke no mantalachi. Okay, prophet. Jume de be na wodi because since me person be kan Agyapong so na ma o yema ne there. But odifo a what do you do? Okay. No kasem ne se odifo bia onyankopon frewa. Nyankopon froma oman. Ofroma wiase ni no froma obusia, ofroma adasa. Enti no onipa biara otu anamo bi na anamo ye anamo papa no. E we se wutimi di ma no. For example, it is Honorable candidate Japan, any MPP panifo ni na anamu a wo mutu so person be di president ne enya na mobone enti so wo bi ba wani ana se wo mutu panifo bi mo ba wani se prophet ya to nka ya je wo sredi enti bompa ya ba ya na yesunso no ma efata ya chi a enam se ni pa ne tu anamu abanti no na afei so no so na mo otu nya na mabone enti no e wasa bi odi for no menso me di adom eni tumi nya me di ama me di tanachi enti sanete nam papa o 20 no I was here so no ma editor na chi na won share kawa blue ni green because as of me so ma yin say na o mo apia wa won say so for yeah no kwasam ne se won di fujuma no eye ne ati mu enya ne hyewo ye ka tumi kese ye ne ati mu enya ne hyewo yes eni to ni pa bia ba asase so nyankopon di nkan mu bia no so ni tumi ansa na Holy Spirit ebe pa yeso enti oni pa bia spirit na tini mu no eye tumi ye tini mu se wunya ufa ntetie mu na wutime tetem ho mate mu a obeba be powerful ena fe so so ba be di Yesu Kristo di na ba be Yesu Kristo sofo a tumi ni ba betina mu enti mi sei efri bitim ba twene na ase emfa wo ni atare a mehye tumi ni be ye aduma bi ko tumi na tini mu eya rekura ese bi mutimi ko ba bi kwadi tumi a tumi no me de share ringing ebi mutimi ko ba bi kwadi tumi ne timi ya bansere etimi suma ibusuma okoto no but me the Holy Spirit timi mu de ye adwuma no watimi mu me kasa eye adwuma me tere me nsa eye adwuma ade biara me pese nyankopon tumi timi mu mfa me so nye e wo Yesu Kristo tim no nam so timi mu timi nyankopon adom be ye eni ti na to de bi ono mu a me videos bebrebe on social media obi yare me kasape na ayaresesi ensuo me hyira so na tumi edaji na nyankopon adom e de wodi apre nipa bi ono mu a me bo deliverance am tem me sahwe nipa so kekese na nyankopon adom demon na tu enti no me no me tumi ni timi mu enhyehye nkawo charity charity radio me that's the first onya bre and the man because we do find out where to go there for your common yo and the make ni na say ewiase onipa biara emfa woni se ni nyankopon etawachi emra so se as for the sake of peace nti o pacha wasem bi wa enye tintintinti pacha if you o chopa bi on se o pa is a life you o chopa bi on se one pa is say without enti no bia mo ma den say
obiara ebe sua se for the sake of peace nti also pachewa obepachew na afi so obiara na nimire osunsun nwumam efise anamo bia wutu ade bia wo pete se onabo ke na Agyapong die no ye omo so obetwa no asi a omo so pesa ade no enti abasa na obi pese oye bibidi tia wo a ne se sunsun ne Bible bia nkata wo so a nipa ne ye pe ebenya wo basa bi ye no ubo se ne osusu ye na ntumi amom enti obiara na nimire na ompe Bible na ompe sunsun entirely na ngoma ntimi nye emfama Orifo medase se wonya bre no ne yehwe medase de bre it was too much medase wonya bre na wotie ye nkomo ayedi mesro say jaw comment was here on the how I was so dwene ne hu how I also contribute to issues air training no subscribe to your page you have your page at the pouch only di mo subscribe to our page name ya bear na one channel say na me upload ya so na o sa everything I can too much everything share